wo hwan ya ne mo amotie o Sompa TV ne Sompa Radio so Sompa TV ne to Sompa TV radio ne to Sompa Radio esa se nyame akoa no e wo fibia mu a de awrade asoma na weye mre mu ya ba ko e papa oni amana kwa ba na de ne awrade dia asoma na so family ya befo ne atiefo no odi amaye bishop o ma ye mo akwa ba na jonso osafo ahefo ne atiefo YouTube fo Facebook fo na ye krado a o tie de awrade dia asoma se fa be ne osafo nyame nshirama ane mpanyimfo nyina amen ba me fa sa kwanya so na Sompa TV ahefo na Sompa Radio atiefo na Sompa Facebook Fonyina mema obi bia barika de sala eye yenua no muslimifo ene eye omoda kese ene de esaya afofida na mefa sa kwanya nsoso na asampo nipa ene de yenyina kwanta so ntwe omani aso na yabetra kwanta no se yambetomo eye fosi bema one omone asamwa eye neshi uncle eye Falumba ye chi amunya kwatabisa ye mamunya jo ye mamunya barika de sala enanso so azuka no ofia ejiamo bamemfa sa kwanya nsoso na menkanche wa osa wo mbre no wadaje na odetie eye sida hour e was Sompa TV ni Sompa Radio ya menshiramo na frobi na kacho bi so on frobi na kwa na nyankopon asoma se yemfa mre ono nyankopon ma ena ye ba ma onyame manyina enti babi owo bia fa fon na frobi na fronua na ansa na ye betie nyame asem no mewo eye kasebo kase bia mepese medeto eye ahwefo na tiefo anim eye announcement kase a mepese otie Sir announcement ifri aya osofo pomopon His Eminence aya most reverend doctor Divine Ajimabedu and all this announcement here the asmame Sir memphis announcement nyina to ahwefo na etiefo anim enkanka enem moa mo wo kese a aya osofo kese a your friend International Council of Churches and Ministers of Great Britain, ICCMGB, College of Bishops, any apostles, Reverend Minister, Evangelists, Pastors, Obi Biara, or say Kunumo, any Asafo Kesia, a friend, Shallow United Church of Christ, Apostolic Worldwide, Eya Papa. Emeritus Archbishop Dr. S.R. Adai Onyankopon adom no infinchia poly edioson nkron 79 years enti ni birthday kese saa so na obanya medwuma no watete asofo bebre apeti wiase nyina watete asofo bro 4,000 across the word our mo chire akrama urade sa papa sa sofu pon yi na ebra so say ye she papa ni monyam enti sa announcement ifri His Eminence most reverend doctor Divine Ajimabedu say ebra papa ti ase na wasa ye she na ni monyam na ade abibifo ye nya ho ade se nipa wu a na ye she na achinyam na we de papa ti ase enti ye fere ku kase ni nyina mo amakosu apom akane no na ye fere school no say Shadow United Shadow Bible Training Center for Pastors akane no Shadow Bible Training Center for Pastors na say there ye friend say Archbishop Ade Theological Institute AATI mo makọ titiye wo ho nyina be bibia mo obi mfro obi so mfro obi say da kase na ye twen no eda na du ye kwase de ebeya na time no ye 1:00 p.m. time no 1:00 p.m. sharp venue no Tanoso Kumasi opposite Akenten appear Menka University ehwa na dwumadie na ebaso was Shallow United Church Cathedral asode dan mu na ekoso enti
papa se memfa to obi anim sa announcement so administrator Bishop Joss so in Sasha said den ti ye bo obi bia nka ye se brena ye twen adu papa wa ye djuma papa wa tete asofo me ya me gire papa ne ba no mu ba ko ne me a wo hwe nuoma Awurade fa me so ya na chese papa nsa no nyuma no esoso enti ye tu ensa fro obi bia se kwasi ada wo de wa pon so 1 o'clock sharp na ye nyina ya kohia e wo shallow cathedral opposite Apiamenka University no kwa Nyankopon shira se obeba na men shira opi amen sabra yi de ebra so se yeba TV so pe ensama sida awade ba ne se ehefa na ye janom Nyankopon no ewo ene ye fiada o ene fiada ye market day ewo mochire ene okohwe nipa ukọ mochire ahodro nipa ye yi won agufom emonkura emompanyimfo na wotie ambulance ebo nyina ye nipa no ni nyina ye ene mochire ma market day na ba ene sikafo nyina mofo wu ajomaja pade nipa pi nso so enye duru mra esese wuwo ena wewuo eno ne ehintasema ye de brawo no nyame do ba asase we so se bedi won kwana ni nyina man na be som no enti wo kan Psalm 90 no verse 10 na o se nipa nkwa nyame de ama no ye de ben edi oso edi owotwe edi okro oha na adenti na nipa ewu prematurely 25 no adenti ya o hwe what a shock gone too soon gone with the wind o hwe nioma ye twere gu process ahodo so ene obi twaadwo obi ewu na nkanya nuru bre sese owu aso ode a waye tia nyame asem nti ene wewu dwumadie bi a okodi ya onu kwan se onipa koye echiwade bi oyoye Awurade mu yo nyame akatua no so ebi ye owuo efiri so se bone akatua eni owuo na Onyankopon de be adoma chede no eni da de be enkwa enti mpanyimfo se sonkwa na menya dan mensuade na otwe de ye ba afidie so no ensama ye de bere ahwefo ne etiefo ne se Onyankopon ode mmara no ma Moses sonfa mane manfo osan de na asema ye se yemfa asem no nante yema asem no ye na ase kanea ne yakwan so han Onyankopon san de daye so san kan ye ho se daye so no Onyankopon de kan ye ho o se ode boa onipa se ebia owuo amana bi wo wonim na okwa akotoma ono nyame oso daye bia o ye boni bi boni no di nsonso aso boni bi bebrewa oyi watan e daye mu amane bi ba beto oso daye anso ye generation ena yemfa nyame asem nya adwuma biom afa so yemfa daye so nya adwuma biom na ko himpo ye France o hini Nebukadnezar na hini ekro na hini eso na ka waso daye a wa hye se yenko frɛ eye intafo yifo wona ohuna de oman no mu omo a omote daye ase no be kyere daye na se fise daye no ni munu ohunu se enye daye papa osikani o oso ye ohene na ko ohene a ye friends ohene Pharaoh na hini eso oso daye a kada ne tia obasoma se yenko frɛfrɛ intafo yifo adihunufo edifo se omomra no be kyere daye na ene nyame ma nyame so ya daye no mpo a ye sori a yemfa nya adwuma me ba fidie so ensam ba akopɛ ena ya me ka kyere nyame ma se ye generation bronsam o ya de bi na ode awura nyame fie de bronsam ye nyina ne se bronsam ayi owuo ni ochena ensam na firi ni patim ana bronsam de sika ahye ni patim enti obi hwe me obi tie me obi na adwi nyina ye sika enti obenya sika na mpo na onwenu se sika na opanya no obewu agya no ene onua na mo akire ho no omabo ne tent no onua na oti ambulance na ebo no ene nsuo atoto mia a oda nsuo ma ye de ne kɔ no enti wodwire se won so obekɔ eno ne asama
ye di bra hwefo ne tiefo say your generation so bronsam wo ho ene ma na nya wa dwene say bronsam ni ho etu ka di sem na o die na omo kan wo di sem mu man o se ohunu say bronsam afiri soro abahwe asase so na die nsam die news na ba o soro o se afa na enkwaje aba o soro enti osorofo na dan omane nyi no mu ni dia ban ahurusie na asase wesofo yeso ye dan yenwie ni yentwa dia ban yesi asante kasa yeso obi ntwa adwoa na chesa amane aba asam kase aba hallelujah ose bronsam aba ye nche na wafa abufuo kase onim se ni na aka ne yetia enti yenhwe se na bronsam se senuama yenhwe ye mabunu obi hwa me obi tie me oyo sofo obi hwa me otie me oye imam obi hwa me otie me oyo hene oyo hema oye MP medical doctor sikania nyame ahye wanumunyam nyame acha o man bi na hwe se na bronsam se o man o man be bia wura drak mu enafia dai oba no kro hu na wo yema hye o telephone o cell phone bele kura na hu oba no ekọ wo so na wo yema hye bronsamo say ade anso nyame ma ye ni nyama ye ho so eno nti na nyame asoma me se me mena fidi kase so se ye nkonkọhwe titi atempon be bia ye janom nante ye onya home ma won kra onya home ma won ma nioma ko yie ma won no ye kwasa atempon no so hallelujah amen na me den ka bo we twam tew ena dwumadie kase bi koso wasore dan mo entimiti afidie so ma munya mo adwesa na anko me fra fidie so pa ye me ko asore dan mo ntimo ntweme dwumadie no kwa enti na asofo no bebere ama no hallelujah amen nyame nshira o se otie me fra unia ka kire ne se nyame akwa no de ahintasem eberewo da ahintasem no ba ko ne se onyankopon no ni manyina hu de ebetoto no eto da ne ma bebesi a onyame so dae ma hu se obey bronsam pese o se no wajuma bronsam pese o se no ana wanka se mu amane bi pese ye dan eto se ne be ya wani be ya dan ebeba ho so anso ye generation ye nyi hwe ni bi anso bible say nye ye ne honam eni moja na enya ena sofo panyimfo bebre ayayarefo gudem ena sikafo bebre ayayarefo gudem ni nyina ne se nyankopon asem ye mu bebre ye mfa nya adwuma bi ena wura busua bebre a morning devotion efifio ena ade a ye fra ne se obi ye alone with God anopa obeye de ben anopa pa na wani atia obetra ompa so obeye de obeye meditation se ukọ una ye so no da ye ben na oso ye ena nipa ne te ye na de ohwe kira kwan ye ne cell phone so nya ko se wa hwe se obia awasapo no ne no ko Instagram no owura ha eno no de ohwe wo so ma de papa chew no ene utimi ko kotodwe ni mu da na se ene obi hwe me na wotwe nyina obi ko ye wa maw anso na wotwe nyame de wakọ aba ene ye fiada ene die na wo kan kire rade eye wo se wa ho den na eduwa bedru ba bibia obi yusu ka papa chew obi tifi papa mu chew anso da ye no wa ansore eno ne aka chura asase no wowura o se wiase ne emu ade dudu nyina eye ho ade eye wurade de ya enti na otwe nyina me na mo kasa fada ya ho se mo ye wodaye bu o so ye dede ya de bon be chew daye bu o so no anya ho adwuma be firi wonza daye bu o so no ahwe ye ubewu daye bu o so na wa ma wani ama ho so antu ho anamo a amane kase beto ene nipa bebraye victim mrebia me kasa ye wo common dream say obi a wo so daye na onu medru wo dayem ye wo opane onam hospital ne sa daye o so ye wo yade bia ye friend nto yade o say yade bronsam yade de manyamema na nyankopon so wo tumi se o se saa nuoma nyina ono nyankopon edikan edi saa nuoma ni nyina so de ban nkurumi dada nyame nshira mo ba space na so nyame nshira mo don nyankopon nshira o ene ma won se ama so ojira so nyankopon nshira o mo nyina mo ne yensom wo space no so nyame on nshira mo bebre amen enti na wotwe nyina me kasa fada ye ho ene mesaya kire da ya se kakra na ya saya gyina so abompai
enti saa mene de yɛhwɛ de onyankopɔn na ɔbɔ ni wiase no ɔno ankasa ka fa da yɛ ɛnam sɛ obu ɔno ane naano nyinaa no wanya kwan ne yɛ anya dan ahwɛ yɛ entie yɛ enti yɛnkɔ Job chapter 33 from verse 14 to 18 yɛntie nyame asɛm. Enso onyankopɔn kasa preko. Enso onyankopɔn kasa preko. Ene de etia mprenu. Ene de etia mprenu. Enso onipa anwene ho. Enso onipa anwene ho. Dayemu. Dayemu. Anajo ade hunu. Anajo ade hunu mu. Na ho ato nipa so. Na ho ato nipa asum. Empa so nayemu. Empa so nayemu. Emu na obie nipa so. Emu na obie nipa so. Na oso wona tena ano. Na oso wona tena ano. So obesane onipa firi ne yoyo. So obesane nipa fini New York ya ho na wayi ahanta hinta onipa na wayi ahanta ahinta onipa na watwe ne kra afiri amana mu na watwe ne kra ntiti ho yio eto dada ya ho so no chese ebetwe wo kra afiri amana bi mu accident bi mu fidie bi abronsam asum wo wani mu no saa da ya no na Nyankopɔn so se o sɔre a ɛwɔ sɛ woyɛ dɛn that evil agenda sɛ kana wɔtwi bɔsome yi wobɛtɔ amana bi mu no anaa ɔhaw bi bɛtoo no na ka woagyina nyame asɛm so asɛe no asɔ se nipa ɔsɔfo to asɔ na ne nkwa nso na ɔse wo nkwa ɛne nipa bebree nkwa atɔ afra no ɛne fia da nipa bebree nkwa na afiri wɔn nsa ɛna ɔkɔ Europe no me ma bebree gu Europe ne America ɛtɔ da nsɛm bi wɔ kora ɔte a awera wɔ sɛm obu wɔ hɔ abra wɔbrɛ wɔ awo no mu ɔbɛwura ne dɛm ade bɛkyɛ no wɔwu da ne dɛm ɔkra sɛ me kɔ abo aso ako nipa bebree ɛtotɔ ɔsɔfo ɔsesɛn na ne kra so anyɛ dɛn na ne nkwa nso so anyɛ dɛn ano to afra no ɛyɛ Fred Guache ɔnso so waba space no ɛyɛ Boama Richard nyame nhyira mo nyinaa mo ne yɛ ɛyɛ dɛn ɛsom Richmond Nyankopɔn nhyira nyame nhyira mo nyame nhyira mo enti ɛnɛ dɛn Nyankopɔn na nkasa se ɔso saa daeɛ no anso so ɔso saa daeɛ na ɔse nipa anya dan nipa nwene ho ɛne nipa dwene nyina yɛ sika adwuma anso yɛ wugya no hɔ ɛnɛ hwɛ amafo cars amafo private jet amafo company mepɛ sɛ wonyini kyɛ na botaa ntia nyame de wo ba asase wei so no ɛbam naano me ne wo ka ɛyɛ ɔhene Abimelek ho asɛm daeɛ ɔso yɛ kyerɛ sɛ wanya ɔhɔhɔ wɔ ne fie na ɔhɔhɔ no nti efiofo nyinaa bewu ɛna abusua bi ti me abusua ni nyinaa abɔ ɛne owu akrakra bi asi abusua no yɛnim baabi efiri tɔ da kora nipa bi a wawura fie hɔ ntia ɔse nipa bi abawura fie ababa wa Sarah mama na mfiri fie hɔ a mma no nyinaa nti na mma no nyinaa yɛ ɔbɔni wɔ fie hɔ no a yare tie si fie hɔ no ɛna deɛ na aba nyame ɛbɔ ɔkɔkɔ a wontie nano me no kasa sɛ ɔhene bi da yɛ ɔso yɛ kyerɛ sɛ ɛkɔm bɛba asase wei so mfie nson enti ɔmoa no ho sie na kɔm no ba ne ho ankyere no ɛna deɛ na nyame ka kyerɛ wɔ daeɛ mu a ɔmfa nyɛ ɛna yɛnkɔ twerɛ sɛm no mu yɛnkɔ Matthew chapter 2 verse 1 to 12 yɛntie nyame asɛm Matthew asɛm apati mienu kyɛm ba akosi dumienu na ɔwo Yesu Rosa Pia so aba so nyame nhyira mama Rose montie nyame asɛm na ɔwo Yesu Bethlehem ɛwɔ Judea ɔse ɔwo Yesu Kristo ɛwɔ Bethlehem ɛwɔ Judea ɔhene Herod bless ɔhene Herod brɛ so hwɛ nyansafo bi fira poye ba Jerusalem bɛka sɛ ɔbɛka sɛ hena Yudafo hena wa hena Yudafo hena wa no no na yɛhunu ne nsroma wɔ poye yɛhunu nsroma wɔ poye na yɛba bɛsɔre no hene Herod teyɛ no na ɔhene Herod teyɛ no Jerusalemfo nyinaa akoma tui ɔne Jerusalemfo nyinaa akoma tuye na wɔhyia ɔman no mu asɔfo mpanyumfo ɛne atwerɛfoɔ nyinaa bisa wɔn faakɔ yɛbɛwo Kristo no na ɔka kyerɛ no sɛ Bethlehem ɛwɔ Judea na saa na odiyifoɔ na adiyifoɔ no atwerɛ ato hɔ na wo Bethlehem Juda asase wonyɛ Yuda asafo mu akuma ɛfiri sɛ wo mu na ɔsafohene a ɔbɛhwɛ ne man nyinaa Israel so nyinaa bɛfiri aba ɛna Herod frɛ nyansafo no kukuam bisa wɔn brɛko a nsoma no pie yɛ bisa wɔn nsa no mu yie
na osuma won Bethlehem se monko hwe abofra no yi na se munya hunu abofra na me kan kire me na so menko kotu ni na otie ohina asem wie ohina asem wie osimu koi na hwe to aso ensoma ohunu na poe no di won anim ade kosi se kogina fa akon abofra no won no atifi na ohunu nsoma no won ani je kese pa na okodan no mu no ohunu abofra no ne na Maria na okoto sole no na obie won foto mu ye no aye sika kokko ene ohwanfufuo ne krobo na oyi kire won daye mu se onsan enko Herod hobio na ofa okwan foforo bi so oyi kire won de be mu daye mu oyi kire won de be mu obi na ko bo wa ma ne me nyame so won daye se ohene Herod wafa evil agenda epese okun won ne mofra no enti mama mfa kwan na mofa baye no so bium ene nipa bebre nyame aso daye akwantu na okose ka menko anso so wamfanya adwuma wo so daye bi fa okunu oyire ho adwuma ho wamfanya adwuma ene adwuma hwe bra wa bre ade na firi wonsa ene wo simbofo bi etu ene de ekanya se nyankopon so bibia daye me ba fidie so ameka se ye wo nipa bi wo ho a omo ye dreamers omo de nyankopon de daye so adoma chede achewo oti sidio kura no na nani ye ne sankro obeso daye oti kam obeso daye oti ne office obeso daye ye wasafo no ene wo nipa bi nso so wo ha wo hwemi a wotie mi ade papa beba wa brebo am nyame so daye ade bon nso so beba wa brebo nyame so daye ene enyo bia na de bia de twase wo so daye anso so obi biara o ye nyame ba bia bibi besi nyame ka kire na dodo no a o yi kire o daye m ene ye wo nipa bu a nyame yi kire wa na obonefo na be yie afrum na Nebukadnezar ba be dane abo anya so daye no bronsam yi daye no frim ohene se na be ya won kai na wa ye ho adwuma nti ye wo daye bia o so daye no ye dan anso wene tie otimu se o tie so daye bo o so wene beti na o so e kire wo se ade kase bi ba beto enti nyame so daye se ne be ya wo be ye ho adwuma sani oye wadwuma ho adwuma se adwuma no bekoso no saa so na wo se oye wo hyebere no ho adwuma na botan ti anyame do ba asase so no botan na timi ayeden abam wo hwemi a wotiem bibibie ni wo akachi bible say finchi apem eyo no awrade ni so se dakro saa so na dakro ye awrade ni so se finchi apem se no ka no Hebrew fo nwoma enti enade dia me no ka nyina ne se daye ben na wo so a omfanya adwuma ena ye wo nipa bi so osofo oso me so daye bia me refi onyame bo nipa no onyame hwehwe wiase ena ode maraka ye enti ose yenye adwuma awia na anajo yenna tie wo beti se azuka kinazuka ote wo mo adwuma nyina ne se omote MC ya da omo chinchin fidie maye no omo anadwo nyina omo wan tie wo se awia no azuka so ye den oda nyankopon sa no bo nipa se na be ya medical doctor kura kire sa oda ade a ye friend say o organs ni bebre kura wo ha enya adwuma enti na wo didi later ye ka kire wo se obenya problem every said ye yam aduane no sa abre no so rest hallelujah amen na nipa bebre wo ho a wona onantem oye adwuma ma no boro so bible say ode nansia na bo wiase na eda to so nson no ode home o se nyame bre nyame home ena obi hwe me obi tie me ompa home ba kompo enti unji wa home enti mre bia no ni pedua na abre sa afo no so daye bebre etoda wonkai enti unya dreamer o so daye na wonkai amafo mu didi late so daye e shawo so ntimi nka na nyankopon enti nyame aso obi daye ka kire ne se o chena okwa akofa highway susunyane to himfa to Srem ofro Kumasi to Nkran from Nkran to Aflau obe for flight obe for train across different states nyame aso daye obe bi be ko baabi nyame aso daye se o sa desire wo wenim enti wasai da se obe twentwen so obe bo ho pai anso nam se
nyankopɔn so ne yakasa wa daye mu a nipa anya den nipa nwene ho enti anyansanfo no e de adwuma na sa wonfa anya adwuma ofa akwan foforo so na wonfa akwan foforo onya ahome ma won na wanya ahome Abimelech so oyi sala frifio anasa wanyi oyi sala frifio ne dia no nyae omunyina boyine fori na wo ye nipa ye France Yesu Kristo a o papa yɛnhwɛ kwanya nyame bɔfo na nkasa eba ne fio anso yi kyerɛ ne daye mu nura mo amutie mu sɛ fa abofra ne yɛdan edwane na Herod pa abofra no akuno onya ne firi daye no ma nadwe na odwane ya sɛ wanyane abofra no obi kunu anaso obi anku bisa wa wo hwɛ me a wotie me wo de wo daye yɛ adwuma wo de waso da nda so te ho ebekum enti nneɛma ne bebere wɔ ha nya boronsam nyankopon a edanedi a kyerɛw medical kyerɛkyerɛ common dreams bebere wɔ so me ba na wɔtwe ebia na wɔtwe yɛ de daesi a next week nyame yɛ adoma yɛfa yɛ de topic foforo na bebre yɛ de sama nyame de besoma yɛ na ɛno na yɛ de beba yɛ kyerɛkyerɛ daye mu de bia yɛ ba me kyerɛ daye mu ma ɔdan daye bɛ sɛ ebia 7 6 8 sɛ saa daye no so yɛ den de wa anya ho adwuma ebebe ena me say kire daye mako be 7 8 mu obi bi ota so daye adwuma na oye no osofo be so daye no na adwuma na oye oton ade anajo oton ade oye banka anajo bonsa anajo na nidwa aba anajo na bank ho na ye ma adwuma ni nyina no eyi efru hunam akọ eno na ye ka obi a oni honhom enti ase no onti ase enti obeye adwuma no se den onye sika obi hwa no ti krokitwo mo yakuani edura na adwo a obedo no bo spray no na mofom na kokofo mu obi hwa me o wo ye fa na say kaneshi dwam wa bie shop no ye to ade tia o kwaye to ade osika sem so ne yese obi hwa me obi tie me obeso dae na wayira oni bebi onam bo se mayira mako pie bebi bia menam ni bebi bia maduru e kire se abrabo no ye sesa wo hyebere e san kire se owuo eben obi yira no ni bebi a onam ehin na wo obi ti me kasa ma metra ka mu makwa me nuda kwan be krobe mu na ye kwa ye nu enti saa nneɛma ne nyinaa nyankopɔn dɔ ɛna oyiyi kyerɛ sɛ ne bɛyɛ a obi bɛso daeɛ oyɛ sikani pa oyɛ sikani obi wɔkora ne nnwuma company aso na wo sesa coins ɛkyerɛ ɛwɔ daeɛ mu kyerɛ sɛ wo company no wɔ adwuma ne nyinaa bɛyɛ dan ɛbɛfiri wo nsa Janet bena wa nyame nhira wo so wa space ne so maame Eunice so wo so oba ya mo nyina mo so nyame nhira mo muntie saa nsɛm na mo fa nante frobi mo amwo Europe ni Asia ni nyina muntie nyame asɛm ni America nyame nhira mo Patrick Oseyakoto USA ono so wo so nyankopɔn nhira wo enti ene de America ne se ososo saa da ye ne se sa kwena o sika ye $10 million kura be hye enti ene nipa bebre no oni companies akase no workers bebre anso nneoma ni nyina ya dan ene afro hallelujah obi hwame obi tie me obeso da ye na waba daga na onenam ebi ofalefo na odware onhwehwe kyerese enimguase ba beto na ye wanimguase no gu ahodo bebre ebia amayoko na owo mu no wani begu ase wom asafo owo mu aware na owo ase no bro no a wote ase no oho no enimguase bi ba bekan ama enumonyam a wodi infinchia pi apeno e ba be froze obi hwame obi tie mo beso daye na akronfo be wia ne nyoma nyina e kyerese niama esombo nyina ba be firi wabrabo obi hweme obi tie me eto do bo se madress kama mashata de fufu te se sofo Philip otiwe obo daye mu na enwo akam wadress kama we de gan na your friend saying wa she suit na enwo akam bibi akam ene friend say mata bibi inshira na wanya enimonyama wanya no bibi ba be bom entubu wo ha niama papa bia ba na bra bom a bibi be bom
ni kurukura na be hye ne bo ne yire be hye ne bo na adwuma mu obebre ebedru sa de ne be ye pe ubon say na bibia ye den abom yankopon shiraw amen enne ye be bie telephone at ntem medical ka kire me say enne me bie first 5 minutes no mo amaso da ya ma ye victim no mon confirm na me no mo mpae obo wa ye victim dada Diana was on a dinner so bonny. Obo so die, no maduro, and net wabe yarofo. Obe so die, not the hospital pass when they are beton. Or so Diana, ye be bony team or diam, and net Tiadia betonoso. Ye did Dibia bonium, and they Yadia betonoso. Or sorry, a summer now and it tea, and I was so young. Satan was on ultimately. Oh, if I never sent on. Yeah, Fanny, madam, Wakran Niama or Dubai, Niama or China, yes, $1 a day, Apeja, ain't near Breno or General. Debbie. Ain't enemy Biela Natum, 5 minutes, see, me person more moya victim, no Monday camera massa, medical promise, or say, Obo or so die, say, and ato. Ain't a line, no, yes, studio lines, too, me person offre. Na enya fe no ba be narrate dae e de mre na ye adwuma me pese me nem so bom pa kakra obi ofre e ye no kra me so dae say na ato me e bi am me so dae no say dae na me so ye say na betra me so say na betra me hiani pa be say 10 ye wi a e be bom pa line studio lines ni ye 2 e ye 0551 931 0551 931 0548 931 0548 931 no me su ni nyina obetimi afre na ene ye begira so ne mo abompaye ne vic dia beto so no ye twam nti so bia ono so hwe nyame enhira no se yamfa o baso pe na wa mute o television na say radio no praise God hallelujah udini baby o kasefro udini baby o kasefre ma oneso kaka o kasefre agogo metie wo mpacho also Diana adeche na eden so Diana sikasem nyina kwaso aye no be bom pa ene be bibia kodi wo daye mu bia onsa beka praise God odini be bia okasa freo achele kasa fa shamo aswanse ahwefo na ti vote o ye ti o na kasa achele Diana o kasam na ka o jina so kasa na ye ti o yenton kama fa foforo praise God hello odini baby o kasa freo aha etie vote o But I me so that I will find there. That's the cup. That's the pressure. That's right. And then you know Babon Pie, the Edinburgh or Diamu be a befro so. Praise God. Hallelujah. Udini baby or Casafro. Yes, that is right. Aha, Sunyane. It's so that you said I want to keep a cook. Dear Nacoso. Dear Nacoso. I want to Mate, ya be yan hwadwuma enya da ya papa medical catch so tete meko oya wo be fa ya wo. Praise God. Praise God. hello. Aha, ye ti o kan odini baby o kasa free o. But you can say Ye ti o. but you should not Krama kauna, dia na sese yo. okay. Dia na sese yo. Ewo honam. Enya da papa e kasa se ye ton yare ama. Wa mo ho pa ya, obon se yare baba be kan.
enti ye no baba empire. Praise God. Praise God. Oh, so kasa de etio. Me kasa fi after Aha ye. After Yetio. Na I said me to the community the me be go yes. It is scared for. It is scared for, you know. After me be and so yeah, baba empire. Why a victim? Hello. Praise God. Odene baby okasa free. Hallelujah. Me pacho me kasa fi to me ko pa me de Joyce. Joyce yetio. Me pacho me so me shunda ya. E shunda ya ni ya makwachi na ya dini japa. Me shunda ni obi de me ko na me ma so ma me ya makwa ya la be week ni. Eno na ya kan se. Ya so ni ko. Se be ya ho adwuma. Let's go. Hallelujah. Odene baby okasa free o. Kronom yetio a refone tiefo tio. Dia na sese ekoso Francis Atan so poku ya mechira wo space no sese dia na ekoso. Dia na ekoso Thomas Abana said, you know, Baba Empire. My man, for praise God. Praise God. Hello. Open your tail, my own so can I have phone it you vote you. Now, oh, yeah, then. Driver, meet you. Georgina, Yamishra, also about space and so. Yen tongue can ye. I have found it here for. Say, ya dem pa bob a shisheso. Ya ba fidie so ya no more bomb pie, ye bien so. Namre non choir. Ya ba bomb pie, manipa kakra, ya mom pie kakra. The eka, ya person what ya saying, and I said, Dia bonny be our son. Na wanya ho adwuma e de how bro enanipa bebre aye yaafo obeti esikire yade diabetes aye ono kwa ni pressure enkoda eno bi be so da o se abo bi akame ni nyina ye yade a bronsam di manipa a ebo nipa ka bre nipa ase ene na wotwe nyina ye bompa ya fada ye boni ani paso ena asofo a ye wo fi ha ye bompa ya ma hwefo ne etiefo obi bi wo hwe ya wire victim nti ye di kan ya san da ye bono bo okro waso da ye no anso bibi boni nyamai anso medical ka cho se da ye bo aso na wotwe bo aso afe bo aso mfie mienu obi so da ye no eteke ne 13 years ebe mo 7 years ebe da ye bo aso ya de tie ya na ba Kasa Radi Yesu. And then you may yetie wasem. Da your boni be a maso. Bible say. Mejitumwa. Ebeye juma. Na mampreswa. Enye juma. Enti enyumre ya. Ahomachi ya. Anopeya. Ewiya. Seseya. Da your boni be a maso be a. Mesign da ye no. Yes, for them. Yes, be one of bomb pie. Yes, Jesus.
Jesus Christ. What's it diaboni bi amaso? Diaboni bi amaso. Do be aso afa me ho. Do be aso afa me ho. They aso afa me ba ho. They aso afa me ba ho. Mejuma ho. Mejuma ho. Warrior ho. Warrior ho. Ma kwentu sem ho. Ma kwentu sem ho. Me Kristo som ho. Me Kristo som. I do sunsanso boni. I do sunsanso boni. Eba breme. Eba breme. Ene me sign daye. Ene me sign daye. Baby efre no. Baby en sign ko ho. En sign ko. O yeso demo. Sign daye no na sign wo yeso demo. Sign daye no. Jesus Christ. Gasa radi Yesu. Radi Yesu. Daye bi amaso. Daye bi amaso. Edin sunsanso boni. Edin sunsanso boni. Abreme. Abreme. Seseya. Seseya. Daye ni nyina so. Daye ni nyina so. Edi minya. Edi minya. Say ya menkrata sem. Say ya menkrata. Ma ware sem. Ma ware sem. Ma pomoden. Ma pomoden. Juma sem. Ma juma sem. Sika sem. Sika sem. Kristo som. Kristo som. Edi minya. Edi minya. Wo Yesu demo. Wo Yesu demo. Meseno. Meseno. Mitwitwamo. Mitwitwamo. Wo Yesu demo. Wo Yesu demo. Ye wa no bompa. Nana ya nso so wo space no so Nyankopon hira. Canada for no so pa. Canada for no so mo so. Juliet Mausi. Ana so wo so Canada. Ellen Frempon so. Ona so wo so. Ni moment san so. Nyame hira no. Ana ku sika so. Nyame hira no. Patience adun so. Nyame hira no. Nyankoma enso so. Nyame hira no. Sa na maame root atumani nso e wo so. Ye bon pai. Amen. Obi a wo hwame a wo tie me. Jesus. Psalm 107 verse 20. Awurade asoma me fidi kase so. Se membe pai oje ni fa hodie ma nyame ma. And obi a wo hwame a wo tie me. A waso da ye bone. A de sunsan so bone be bre no. Se said ye maame bi afresa o so da ye na abo knama ya kado. Enye da ye papa. Obi so aso da ye se ni nuoma nyina sei. Me bompa ye se da ye bone bi a waso. I didn't so born a bebre wo. Baby, I will share me out here me free bia. Me jenya me asem so Bible say ye cheche na asase so obe cheche no so. Na ye sane na asase so obe sane no wosoro. Me sane da ye born in free so. Me sane da ye born in free wa warrior so. E free wa pomoden so. E free wo shabre so. Me sane da ye no. Amen. San samra baby be free. Obi hwe me otie me ena da ye nti yare bia beto wo so. Moja mu yade intini mu yade dompe mu yade yade bi abetra wo so ayare sa tumi no enta wo so jiwayare sa receive your healing jiwayare sa sese obi aso daye na adwuma nyina asai me nyane wa adwuma no ma me di Yesu din nyane adwuma no me frɛ adwuma no sɛ adwuma no san sɔre biom se di ewuo no benya nkwa wa adwuma ewuo no sɔre biom adwuma no ewuo no nyankwa Yesu demo amen kasa radi Yesu meda wase se wahwe me so wahwe me busua so ene ye weekends hwe me kakra me nkyere ene
sɛ mo hwɛ yakwanti mpɔn so ene accident ni owuo krakra na ye adwuma ye the weekends be hwɛ radensa ebi a wo hwɛ me wo US Canada o hwɛ me wo UK o de untu kwan kyena ho o ma me bi unua bi betu ka so okɔ ayi okɔ party o bete. This is Ghana from January to April. They are recording nipa 1,000 an accident ekunwon na nsan yawo nipa onyare ka kuno ye the weekends ne hye rade ka se rade weekends me de ba wanim baby bia mekọ me mba bekọ me kuru bekọ me yire bekọ dofo bekọ basafo ma bekọ meduma yefo bekọ adebone ye petuwo ye accident poison food poison ade biara efre to nipa weekend see ye di Yesu dey ye di asafo rade dey Abraham nyankopon Isaac nyankopon Jacob nyankopon di no ye de say no ye wa no say no wo Yesu dey ye wa no Jesus Christ. Ya ba fidie so a me se fa wonsuo say wo cap mu say wo bottle mu na fa si TV no ho ana radio no ho ana say o cell phone ekuta no ye to so mienu o documents bi be say bi akoto nsem ahimfie nsem police nsem a obonefo no person fa so ji wajapade free nsem o appointment bi o documents bi passport bi fa ni nyina ka ho o baby bronsam afa no nomum o so onko asore onko ene red na afa no nomum ade a ye fa ne say trama dono afa no obu awura nsam drugs or say say ni pano gese nyame de ne saka no Bible say nyankopon kroko de ne saka camp Saul e Damascus square no se efri sa da no ne hunam ni moja anto agina o ni picture crowd mi bet obetimi di atoso medical catcher so ope ade bi opese ya email wo email mu ujimemu ye teso ye fro ye whatsapp emma fa phone no to ho ka se urade Yesu o se unim de hia ye nyina anso gese ye bisao ena nwumrei mede makoma so ade mede misika se ya ade biara ayare ache benu medura enko seseya Erade faonsa kame Erade jeme enya wochina o seseya bia wanu na bomb pray open your mouth and pray ya find the sun count you all share and the people say what you want to hear oh yes Jesus Christ. Olivia Kwapon Erhen John Moore so here George na Yambile so here Nkrumah Ebenezer here Bigasi do here Sabina Boache here and Nkrumah Ebenezer so here ya mention ourselves edino doso yentimi money nyina me pagya nsio ewo fidie so Jesus obi ayare ache aspect wakwa ye de no to a otwa scan way obi ahwe ya ache medical doctor gynecology say oni problem bia wona wudiem ni kru ni problem bia aso apa wache wonya
ade biara wo ye fro me twi nyame tumi Jesus egu nsuo mu Amen. me twi nyame ahoɔden Jesus nsuo na ne ayade sensio Amen. healing water Amen. nsuo ena ne miracle water ena ne the blood of Jesus ye nyame made be ye biara adanse ni echire saa so na me bomb paye ema obi a wo hwɛ me a wo tie me wo de wo documents o cell phone ato ho ade bi eda wa koma so me bomb paye say nyame favor ntoso nyame grace ntoso fra dance die ma fresi kama fra dance ma fra yare sama fra ahotoma wo yesu demo nyame fa ne sankan me fresh bremu aboafo ma destiny helpers ma destiny connectors ma fra ma wo yesu demo afa me bompa ma wo a wo hwɛ me a wo tie me ene okwa akoda obi da wo ntime nna ne ho twetwe no obɛda na ona bɛyɛ wo de me de yesu moja pete wo adwuma mu ho wo fie ho wo ma no so ade bɔne nto wo ni huna na adwobombo kan Psalm 91 go so ensi wo ye wo yesu demo amen ana no say yamra no asonti no ene be ye frɛ fidie so no the 30 minutes and adwumadi foforo on the 30 minutes ana 1 hour na ebe fa course enti from 10 ya wo pesa waso da ye boni bi ye no mo ho pa nyame asem e ba ye oni ebedi nkomo lines ye miensa na line di kan mo amhwe TV no lines na egu TV na nim nyina ya ye dia obetimi asave da hia dem no obetimi afren line da di kan no eye 0557 000 967 0557 000 967 sala yesa ya WhatsApp into friend na mafo gira so a o send voice note o send WhatsApp text ye be fa ye be kan ye be reply ye no obedi hujuma la ye to so mienu ye 0557 30 90 80 0557 30 90 80 0557 30 90 80 no me chato 0553 30 0553 53 89 0553 53 89 0553 53 89 na mesinyina ofra obenyan nyame nhyira eda ye friends akwasi ada ebia bibinti untime nkwa sore ofia ebo anopa 10:30 ekosi 12 o'clock ya na obesom Sompa TV na Sompa Radio obi so wa oko first service a obetimi ne abesom yesu ya adoma juada kosi fiada same time 9 to 10 ya na obehia wa fidie no so wo hwe me no aye wo dwumade wa sore dem me tu ka me ba o sese ya ti enka se ma ba Sompa ntia na me ma program na se me ba ho nyame o nhira mo nyina bye bye. Praise the Lord, praise the Lord. But them say what them so say hallelujah. They mausida for cry.